Alright, abusan for emamu nyina kwaba aha menhia ahemfie said yedi kan edit to monim ewo yen airwaves no emu no ye hyembo se enne day efiada 3rd May 2024 yi ye de dwumade sonko bi ebebro opemso 104.7 ne nyina ne se kotokohene emfie adununum ewa abanwa so ne di no ena afis no pimso radio emfie 9 a ye di no ena yaka no nyina boma ye de apom din hwehwemu ede ebre ya hwefo nyina ne yetifo se na ebe ya se bibi ena etwe niti eba wo mu nipaduam a yebehunu ntem ne aso ano ama omo eno nti wo hwe edom ya aba ewo machi ha ya binum efra chichiri ene benye ena aba a eba behwe omo apom sede enema esitie na dodo na abanyina no so ne mpanyimfo benya bre amo bibia ansa na wafri ha akọ na on hawa ode bae no so no ya pe ano pemesibre ama won eno nti adokotafo no aye krado dwumedin ahyase ya hwe binom awie omo mbehia no omo adokotafo no de ama omo so behia se omo sanso akobiem na omo atoaso no omo so akwankyere no wode ama won opimso mpanyimfo no nyina dodo na so ha programs manager fuzi wa ha host omo tena dwam odwumade ahodo nyina no nyina aye krado ofie ha ye hwe se de dwumade no ebesi akọ eno nti Methodist Hospital omo aye krado omo ehwe woni aba no ena wonso a wo hwe ani no omo nso ewo ho enne general well-being ena ye hwa ma omo se ne be ya yetiefo no omo apomden so no ebegyina yie pa ye behwe ne ebinum atwetwe nkomo omo abetna afiti ahomache bezi sabre omo mugo so eba ene omo nso a omo abanyina no ye no mbetwetwe nkomo na ya hwe sede omo nso dwumade no osi hu no efa mame nhya asem free ha me mame abetna sidada mame opimso radio ene opimso tv so ne me ma akwaba na hotisen Yɛho adom pacho me ho yo ofre hin e bai pacho me free Mampontin okay oba ha be breben pacho du ha be 7:30 okay na aba ne me kosen bibia da na kwam tutu ene ye da sepa so yesu da masi yo aha enti omo ba so du ha be 7:30 mame na hotisen radio adom boko ye frozen pacho e fe me amatewia mame amateria ofre hin e bai pacho me free South Central okay na oba ha be breben ba ha be 7 okay na oba ene me kosen oh ne me koyi pa de na obehwe pacho me hwe mani wani okay ene koswa na eduru ho a empanyifo nso ebehwe daddy opimso radio opimso tv so ne mo akwaba ya nua na hotisen yesu adom no mpaibo wadaro ma ofre hin e bai na breben na obai pacho free chede mpatase okay na ba ha breben pacho bedura be no sia okay o behwe den pacho behwe ye ni na ye mugye se de ahoodin city okay ene yeda senso se ye frɛ ye waba den na wo ka fa dwumade ho wo ba den na wo hunu na den na ekoso because em ye kase ye ka adaje be de eboboye na se de onyankopɔn nam ye hene so amana timi hu ye ne ayarefo se obegye ye ahwe ye ne de ye se ma ye ho ane se omana hoodin kase ye no omani nyinkire wo nwene ye ho se de bia no ye betumi nya ne nsɛm nhyira yeda se so me damase bi ma yenko kire ho so na ye na kire fo no bi enso enko okay that is person can bibi daddy memo akwaba Elia, na apum Awurade na adom. ofre hin e bai Efi TUC. da kwadwom okay na konim o bai no o ba ha be breben Bɛyɛ no nsia nafa. yo na bai ne ma ti sen de na ohun Ɔro kɔdo nyinaa aseda na ɔre de manyame. De mama yɛ nana otumfoɔ. Woma ne nyine nkyɛ ahoɔden soronko. Ɔna ɔnam dom ya ba. Nyama a mabɛhu no ha de. Gye da mokɔ a nso matonkra ma ho a wama no wate. o behwe den he fa na den na behwe Dama yɛ nyina yɛ mfɛ duri. Manyiwa ɛna mesisiw. Ɔno nam no nam bai. o mfie be sen Ɛyɛ de ɔtwe anan. yo
ɛne udin no bi Albert Barnes. Albert Barnes yɛda ase dade enti wɔne a wɔbɛhwɛ wɔn apom no bi ɛna yɛne ɔmo atwetwe nkɔmmɔ no yɛnhwɛ akyerɛwfoɔ no nso na ɛne akyerɛwfoɔ no bi ɛnkasa na ɔmo nso yɛhunu deɛ ɔmo ɛde baayɛ ɔpanyin Ɔpemso radio Ɔpemso TV so ni Akwaba na wapom nyame adom ɛyɛ wodin de sɛn ɛfrɛ me Oduro Asumi Oduro Asumi firi hena bae patwɔ me wɔ Ashtown okay na ɔba ha kyɛ kakra ɛm sɛ meyɛ adeɛ a meka tie Ɔpemso radio paa na mete sɛ ɛnɛ yɛ da a mo baeɛ no radio adwuma no baeɛ no mfie 9 ne ɛno nti mo de asi hɔ sɛ mode adɔktafoɔ kukudamfoɔ ba bɛboa Asanteman ne Kumaseman me so me ho mapo mu nsisi me ho so na me se ne me so me ba na maba bɛhwɛ sɛ ne me so me mpom sitie na ɔba ha sɛn na nneɛma si kɔma o me ba e me hunu sɛ bibia kɔ fine paa bibia kɔ tɔten yɛda ase dɛn na wɔka kyerɛ ɔmo a mohwɛ ne ɔmo a motie deɛ me ka kyerɛ ɔmo ne sɛ obi wɔ hɔ anoma na ɔfie na wɔnte sɛ wɔte me nka a ɔmfa n'ani nkyerɛ manhia ahemfie na ɔno so mara mehwehwɛ ne mpom sɛ deɛ ɛbɛboa yɛ nyinaa na yɛnya ahoɔden na yɛde asoma Asanteman ɛne Ghana man yɛda ase dade maame Akwaba na te sɛn nyame adom ɛyɛ maame firi hena bae mfiri Pakyi number 1 Pakyi number 1 na ɛyɛ dɛn na ɔte sɛ dwumadie bi sɛ ɛkɔ so wɔ ha tɛm biaa ntie wɔ Ɔpemso nti wɔmo no nso no ɛna mekaa sɛ me so mɛba no mabɛhwɛ ne mpo ne m'ani nti na maa mebaeɛ wobaa ha kyɛ kakra baeɛ akyɛdeɛ nso sɛ ɔmu gu so a yɛhwɛ yɛn nti mehwɛ sɛdeɛ yɛbɛdu yɛ so yɛbɛhwɛ yɛn maame ɔsɛ ofiri Pakyi number 1 ɛna ɔduru ha Ɔpemso a ɛna daa ne daa ɔtie nti ɔteeɛ no ɛna ɔno nso aduru ha maame Abra na ɛte sɛn Nyankopɔn adom papa. yɛfrɛ wo sɛn Mefrɛ wo na agyeman. ɛnu agyeman na wofiri hena bae Mete buo kurom. Bokurom na ɛyɛ dɛn na wotee sɛ biribi sɛ yi kɔ so wɔ ha Deɛ maa mete yɛn sɛ radio a mehwɛ no Ɔpemso a na yɛ ana ɛda. Nti ɛno na maa meteeɛ. na ɔdɛn na wɔbɛhwɛ Mese mbɛhwɛ mo ho nyinaa. wo mfie no wɔbɛyɛ sɛn 78. 78 wow ɛnɛ ɛho ɔfɛ papa na wobaeɛ nneɛma te sɛn deɛ wohunu ɛkɔ sɛn Sɛ mehwɛ afei ne yɛtwi nkonnwa no a ɛnyɛ nnome so. ɛyɛ dɛ ɛbɛduru so enti yɛgu so a ne wɔne aba no bi ɛretwetwe nkɔmmɔ ebi wɔ hɔ a yɛahwɛ ɔmo wie enti yɛbɛkɔ ne ɔmo a yɛahwɛ ɔmo awie no bi ɛbɛkasa na yɛhunu sɛdeɛ ɔmo ba no experience a ɔmo aba abɛnya nti no yɛnhwɛ na yɛne ɔmo a ɔmo awie no bi nso nkɔtwetwe nkɔmmɔ ɛmfa dwumadie no sɛdeɛ ɛsi korɔ ɛho na biribiara ɛnyɛ fine ɛma yɛne yɛahwɛfoɔ enti motie nea ɛyɛ Ɔpemso 104.7 menhyia ahemfie mammerɛ nyinaa fi kɛseɛ mu ɛna yɛduru no yɛhwɛ sɛ ɔmo a yɛahwɛ ɔmo awie no na nka yɛne binom atwetwe nkɔmmɔ na ɔmo baeɛ no deɛ ɔmo aba abɛhunu ɛne sɛdeɛ nneɛma ɛsi ɛkɔ ɛma wɔn menhwɛ maame mpatwɛ yɛahwɛ wawie anaa okay na ɛdɛn na wɔbɛhwɛ anaa wo ne ɔluma ne baeɛ okay mofiri he ne baeɛ Bushɛn ne baeɛ. Bushɛn na ɛdɛn na motee sɛ biribi sɛ kɔ so wɔ ha Na wɔ ma announcement wɔ radio so news so na yɛte na ɛmaa yɛn nso yɛbaeɛ. wakora wɔ mfie bɛyɛ sɛn 90 years. 90 years nti mobɛhwɛ den N'ani ɛna ne sisi ɛna ne nan. ɛneɛ mede ase wae okay ma yɛnhwɛ nti aha Methodist Hospital ɛbura so ɔmo ɛna ɛwɔ aha nyinaa ɛhwɛ doc wei deɛ fakyɛ mi o aha dɛn na mohwɛ wɔ ha mpacho ɛha yɛ fasting blood sugar anaasɛ random blood sugar sɛ obi ndidi yɛ na ɔba a yɛkyɛke ne sugar wadidi nso a
ne yɛahwɛ wo sugar nso ama ɛwɔ ha yi a nti ha deɛ sugar nko a ne yɛhwɛ no. ɛno hia bɛ ne hia sɛ bra no bra nipa bɛ check ne sugar level. Bɛka sɛ wo sugar level no na ɛbɛtumi determine sɛ yare a yɛfrɛ no diabetes woanya bi anaasɛ wonya bi nti woba no sɛ yɛhwɛ wo sugar level no ɛwɔ soro a yɛbɛma wo akyɛke for some time na yɛaconfirm sɛ ampa diabetes yare no woanya bi na sɛ yɛhwɛ nso na sɛ ɛyɛ normal a yɛbɛtu fo sɛ kɔ so abɔ apɔmuden abrabɔ na diabetes yare no wonya bi koraa. Wei de ma membisa wei ɛdɛn na ɛma sugar no ɛkɔ soro anaa ɛba fam ɛno ne fare baa ne sɛn? Yɛka sɛ diabetes a ɛyɛ mmerɛ a wo blood sugar no ɛkɔ soro na yɛhwɛ nipadua no akɔa no mu a pɔtɔ kasa mu yɛka biribi sɛ pancreas ɛno na ɛproduce hormone bi a yɛfrɛ no insulin ɛna ɛboa ma sɛ yɛdidi a yɛduane a yɛbɛdi nyinaa no akɔ yɛ mu na asɔne so no yɛfrɛ no sugar. Wei na insulin ni ba bɛboa sugar no ama watumi anya ahoɔden ayɛ adwuma yɛfrɛ no glucose energy. Nti no sɛ obi pancreas ntumi produce saa insulin yi a ɛno na yɛbɛtumi aka sɛ pa diabetes yare no wanya bi. Yɛda ase dɔk. Yo ɛni ase da. Nti animdifoɔ no a ɔmo nso ɛhwɛ ɛyɛ ayarefoɔ no bi ɛna ɛnom ɛka twɛn nkɔmmɔ no yɛbɛkɔ na yɛakɔ akɔhwɛ ɔmo mo hwɛ ani no nso na yɛpɛ sɛ hu aha se deɛ ɛkɔ so wɔ ha deɛ ɔmo ɛyɛ wɔ ha madam mɛyɛ ne ma mebɛkyɛ na ɛte sɛn aha se dɛn paa na ɛkɔ so wɔ ha? Aha deɛ yɛhwɛ adidie mu nti yɛfiri mogya wie na ɔba a ne ɛna wakasa afa w'adidie ho yɛkyerɛkyerɛ ɔkwan a bɛfa so abɛdidi sɛ bɛa bɛnya apɔmuden a nya haw biara ɛwɔ ho nti awa deɛ yɛyɛ wɔ aha sei ɛno no sɛ adidie deɛ no ansɛ manyim aduane bi na madie anaa ɛno no mmara bi da ho anaa? Mmara biara nhyɛ da nna ho na mmom yɛwɔ kwan pa a yɛfa so didi a ɛboa nipadua no nti sɛ bɛyɛ wonya haw biara no saa na ɛyɛ no ɛsoa nkwankwa biara ne kwan yɛ sɛ ɔfa so didi yɛka sɛ mmara penemi bi ɛda hɔ ɛfa na mmom deɛ kwan a wobɛtumi adidi ade bɛbɔ wo ho ban yɛfiri yareɛ nketenkete bi ho a wobɛtumi asi ho kwan Bakyɛ wo din? yɛfa me Joanita Edu. Wowɔ he fa? Mewɔ Methodist Hospital Ebraso. Thank you. Okay. Nti yɛne doctors no ne nurses no ɛkasa maame mbisa maame Ɔpemso TV so ni memo akɔ aba Yɛagya. na ti sɛn Nyame adom na wo so ɛ. me nso me ho yɛ pa ɔda Ramadan na moyɛ wɔ ha. Yɛ ha no yɛkyɛki HIV anaasɛ AIDS. Okay. Na yɛne yɛ clients no di kan bɔ nkɔmmɔ ɛfa ho ansa na ɔmo bɛma yɛ kwan ama yɛayɛ ama wɔn a ne yɛayɛ ama wɔn. Okay. Na ɔmo ma kwan ma moyɛ deɛ. So far no deɛ yɛayɛ no ɔmo ama kwan ama yɛayɛ ama wɔn. Hia bɛ ne hia sɛ obiara bɛ check ne status. Deɛ nti a ɛhia sɛ obi bɛkyɛke ne status no ne sɛ wonam hɔ na wonim sɛ biribi haw a ɛna wosɔ ano but sɛ wonim sɛ biribi haw a wowɔ hɔ a na watwa ato na wawu na yɛ sɛ wanyare nso na ebia na biribi nti na ama na yɛ de watɔ na wawu no nti ɛho bɛhia sɛ wobɛhu sɛ yareɛ no bi wɔ mu na yareɛ no bi wɔ mu a deɛ na mɛyɛ a ɔmo bɛbra se because HIV no anaasɛ AIDS no ɛyɛ yareɛ bi a ɛnkɔ but yɛwɔ nnuro wɔ hɔ a ɛbrɛ mmoawa no ase nti ɛwɔ sɛ wonum aduro no ɛbrɛ mmoawa no ase sɛ dɛ bi a wotumi nyini kyɛ because ɛnnɛ wiase mu no yareɛ bi akum nipa but ɛkwan a wobɛfa so abɛbɔ wo ho ban no ɛna ɛbɛma yareɛ no akum wo anaasɛ ɛnkum wo. Nipa bebree suro sɛ ɔmbɛhu ɔmo status because ɔmo nim sɛ onya hu na wo bi pɛ ɛyɛ kofie ko ɔkɔ akɔ ɛte sɛn. Deɛ nti a ɛte saa ne sɛ wowɔ hɔ na doctor ka sɛ yareɛ wei wɔ so a adwendwen ne nko a koraa tumi kum nipa but sɛ woyɛ obi a woyɛ open minded anaasɛ wonyɛ obi a ɔtumi kyerɛ wo mu ɛma wote aseɛ no a sɛ wonim sɛ yareɛ no bi wɔ wo ho na sɛ woda aduro no so a ɛboa wankasa nipadua no. Nti dɛn na woka kyerɛ ahwɛfoɔ yɛtiefoɔ ne Ghanafoɔ nyinaa? Deɛ mɛka kyerɛ ahwɛfoɔ anaasɛ atiefoɔ anaasɛ Ghana man nyinaa ne sɛ nipa wonam hɔ a ɛwɔ sɛ wohu sɛ ɛdeɛ na ɛha me nipadua no because HIV na anaasɛ AIDS ne yɛ mmoawa bi a ɛba
ɛba wo wedeɛ no ma ɛha wo immune system no immune system ne so yɛ ade a ɛbɔ wo ho ban ɛfiri yare a aka ho na sɛ wonnim sɛ yare no bi wɔ wo wedeɛ mu a wo yare koraa na no maduro koraa ɛnkɔ nti ɛho bɛhia sɛ wobɛhu status na sɛ yɛde wobɛto aduro so na abɔ wo a wo ho ban na watumi anyi akyɛ Medase doc. Miss Medase Esther Ofori Methodist Hospital. Thank you. Okay. Eti yene doctors no go so twetwe enkomo. Me sure say bresem omo ya hwe omo wi no yebenya bi ene omo akasa na omo so ama ye hunu said the oba experience no esi etie ma yenko aha na yenko hwe me hu se bibi oho bibi koso ho so operation ye no ha say dey na ye no ha minima de kro na yemisam mame opinso TV opinso radio akwaba ya eja na wapum yankopon adom me ho ye na won so me so me ho ye pa na udin Patricia Femi Patricia Sahene mame Patricia Sahene ede na ekoso ha ede na mihunu Patricia ha ye hwe waso ohwene e na wo minim okay nti obi a na som obi o ha bia betimi abaha no sei ama ya hwe na so ne hwene na ne minim obi a ne hwene mo keka no oba a betimi ahwe no ha so oba hwene pon a wo fie na so wote ye nka betimi di naba ama ya hwe no so ha no sei ENT na ear nose and throat no ehia be ne hia because me 30 hons empa ENT I didn't hear say me checking me ear nose and throat okay mpem bebre no yen no nipa no bebre nim sɛ yɛ nante yɛ aso na ma yɛ nante aso no bibi wɔ ma e direct your movement sɛ wokɔ benkum a waso no na ɛyɛ wokɔ nifa waso no wotwa ho a waso no na ɛyɛ enti hia sɛ waso no wote ya kakra bi wɔ mu kra wɔ sɛ wo ba obo a ne ba so fiti ohun ne enti wɔ so de ne ba fi sɛ nye nani and nipa bebre wɔ ha no nipa bebre be choose I over ENT but ENT is equally important to send the I important no so ba na so fiti no so wan pe ho asɛm anka betimi ama na so asi enti ho hia akra opon hwene de bia oba ne pon hwene wo de on fa ne ma obetimi nya infections bibi akɔhye oba minim e wo so de ne ba ne yi ma na akra ohwa nkromo enti ho hia sɛ wo sɛ wo fa ENT so important so how nkromo no Pacha how pa say kwan ben so den ma na how how che say mostly omo mo hwa nkromo no ebu ono ma ye say fe be sleep apnea oda na ne ho me na seize na asa back into ho me seize na eba back no life threatening so betimi aba me yi ama okay enti bia na obi wo ho afi na wate enka bia wo no emu wa wontimi mahanne den na obeye okay ene mama bobo so nyina so ni pakro ni wo bia na ne fipam ni wo sa how na obetimi akọ hospital ya hwe ear nose and throat enya hospital bia keke obetimi akọ hospital bi ni enhwe aso wo ho obehwe but on show to said ear nose and throat doctor and asa ne nurse be show no to hospital bia be wo bia betimi de sa de yakwa me ahwe wo ho no medase medase enti ENT department so ena ye baaye no ma yenko baabi a ye hwe ani na ye ne doctors no enso entwetwe enkombo ma hu se omo ai busy nanso oye nyina no na yedi nkomo no na enema ekoyi emaye doc memo akwaba ye nya etisen me ho ye na so me ho ye eden na mo ye wa ha ye hwe omo ba nkasa ye hwe omo ebe hwe omo ani no omo an ye hwe omo mpanifo na ene emrowafo ne obi a opeso hwe nani bia omo ne ye hwe omo wa enti obi a obehwe nani oduru ha de na mo ye ma no oba odi kan ko afidie a ewo ha na yedi kan cheke na de hunu no de wa ade hunu sitie no owi a na wa ba ha ne abeye nyoma aka a se ohia space na ede amano na bibia ehu hia bia na ede amano na space no omutua sen no magi oh yenti ahwe free obi a oba bia ede amano free yo ha bebrebe nyina bia nse me di ma sa yo ene ya hwefo na eti for the masina udin de sen medin de Dr. Eugene Kusi Frimpong mo hefa yewo Asqua Yisanso Santas Runabout I say group foundation this I organize it
eye screenings saa. ɛden ne ma no hia sɛ nipa bra no bɛhwɛ n'ani. Because any need the any of them. So when you to him, I don't think say ubet me at the anante around no ma say oh bana say obi ben na who at the crack ben. So I did a bonus who had the crack ebe boa. That's what I say. See who here say brown bia say every week be say every month every year be able at least ubet me call eye clinic ba ko kɔhwɛ deɛ ɛkɔ so ɛwɔ w'ani n'akyi sɛ w'ani n'akyi sɛ w'ani ne so baabi a wokɔ a mbɛhwɛ wama wo bibiara. Udin no bi. Dr. Eugene Kusi Frimpong. Alright, that's it, doc. Prof, professor baako a yɛde no wɔ fie ha no na ɛne ma question prof. Bibia bɔkɔ. Den na wɔka fa dwumadie yi wei ho. Yo sɛdeɛ wonim no ani ho asɛm deɛ ade a ɛhu paa na wɔn ba ne sɛ deɛ na ama obiara nso ahu sɛ ɔno a nhyɛ da ɛmfa biribi ngugu n'ani so wɔ abere a ɔnhu doctors ɛtɔ da bi a yɛkɔ doctor foɔ nankasa hɔ no ɛwɔ wɔn clinic no ya na ahomte kakra nti mma nipa pii mpɛ sɛ ɔmbɛkɔ hospital nti sɛ ɔwɔ hɔ na sɛ sɛbi ɔmo atoa wo na dua bi ase deɛ a na kyerɛ sɛ ɔti na ɛyɛ nti wei sɛ mpaeɛ na yɛbɔ a ɛsɛ yɛbɔ bi ma wɔn no agya ɔmo ntoa so nyɛ saa na ɛmmoa yɛ. Yɛda ase ɛyɛ teacher kantanka ɛna yɛne no akasa no. Ɛba dwumadie a yɛdi ase yɛfiri Methodist Hospital ɛbura so ɛne aba ha ɛba bɛhwɛ mapɔmuden ɛyɛ nneɛma bebree ɛwɔ yɛaso ɛyɛ hɔnom pressure sisi yare bia asthma yare bia de bɛbɛ bia ɛbɛhwɛ ɔkama yɛyɛ operation so ɛwɔ hɔnom na ha dwumadie ɛba bɛdie yi yɛwɔ dwumadie bebree ma mo a ɛfa yɛapɔmuden ho ɛdi kan no wobɛkɔ baabi a yɛkyekyere yɛn nsa wowie wo nsa no a yɛbɛhwɛ w'ahoɔhyeɛ nso a yɛden aka yɛbɛhwɛ kwan a wakoma nso yɛden ɛfa so ɛbɔ nso aka ho ne ahwɛ wo home nso a yɛden aka ho ɛwɔ ha sɛ wowie hɔnom a na wokɔ baabi a yɛbɛhwɛ w'asikyire sugar sɛm ne hwɛ mogya no ma hwɛ sɛ sihyɛ wɔ mu no dɔɔso a wowie ɛhɔnom so a na wokɔ ani baabi a yɛhwɛ ani yɛbɛhwɛ w'ani ama akama wo ani ho haw bi a wobɛtumi aka kyerɛ doctors wɔ hɔ nurses wɔ hɔ a wɔhwɛ ani wofiri ani hɔnom na wokɔ baabi a yɛhwɛ nnuanim yɛ doctors a wɔhwɛ nnuanim ne nurses a wɔhwɛ nnuanim ɛwɔ ɛdɛn ɛwɔ hɔ eti haw bi a wɔwɔ fo aduane die mu bia no bɛtumi de ayɛ dɛn ɛde ato wɔn mo anim wowie nso a na wokɔ baabi a yɛhwɛ aso ɛna eminim wowɔ haw bi afa aso ɛne minimu biara nso a doctors wɔ hɔ nurses wɔ hɔ a wobɛtumi ne ayɛ dɛn ɛdi ho nkɔmmɔ wowie hɔnom nso wie a aso ne minimu wie a na wokɔ doctor consultation doctor wɔ hɔ ɛhaw bi a wɔ hɔ biara no wobɛtumi de ato doctor anim sɛnea ɛbɛyɛ a ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛboa wo wowie doctor hɔ nso a yɛwɔ nnuro papapaa ɛwɔ hɔnom nnuro yareɛ biara ho nnuro wɔ hɔ nti wo ha a wabɛka kyerɛ doctor na ɔbɛhwɛ na watwerɛ nnuro papa ayɛ dɛn ama wo na yɛn nyinaa atumi afiri ha asomdiem yɛda mo ase ɛne ahobrɛaseɛ nso a mɔde ama obiara yɛbɛhwɛ obiara kama sɛnea ɛbɛyɛ a obiara bɛtumi akɔ akɔdu ne fie yɛda mo ase biem